Obozo be ma me school na me shada nya de sa na me moen so sa wo me wo one word be da so da betrim be si. Na chese wa woni animu. Me am ni achi. Wa so ani achiri. Wo try be kam di achi obenya problem. Obi ani ba bi odi ni amfo obi ani munyamma no. Sa na na tie. Or say if you want to go far, go with others. But if you want to go fast, go alone. India wa brabo mo nipa bi a opese ni sikanya ejina ekọ akiri no ya na dodo ka ne ho. Abrabo mo nipa bi a opese okọ na chi wa abrabo mpa no ya na dodo ka ne ho. Abrabo mo nipa bi a opese nipa boje ne so opia ye huzu oni ni ya na dodo ka ne ho. Dodo no ne hoho no, dodo no ne brand no, dodo na me ehunu ne yawote. Impempi sa ukopa adwuma mpo na sa adofo di wachi bebira uduru environment ni asari ado ye hwan na ne ho dom ti seye edi dodo na me ehunu kase yo ne wabrem bonye ye beto abesa dodo ni wachi a na chese wu ko lusu no edi dodo ho hia na dodo ni e from namfo ye from nua ye from abusuan yi e ho no wadi nkomo bi wo to ho no a nkomo no ye mekra de na sa ya awre ho Vozo na no boy na ye poison no meeting na se no na nya na tamfo na wo ho anko be ka na won tam se mini di egodi se me free ha akọ but ya adofo nko no invite wo mundi na ne kra me se wo hunu se atanie tumasinie akuanie ene ye nyina ye tea enti no de ani die de ne nsa to aduane no ba no wonim se sa adofo no so na be poison no adwuma no ne enti a wo sere kire ngofo bebere no no because someone na stage someone na choose say ne de ne won ba no nim someone na achie no adwemboni bi kura o ma o mo pe na pira no eno na wo de afutusam na ebokoko se eye pa se ngodede bi di wachi o na nso na nti twetwa bi akura wo dede ndi no ya no ya hweye wa abrabom me de ya na misuo ne osere kire me e chen ni omuna kire me ni omuna kire me na mama hunu ni tiri mupo ni onyame obeye me de every day wo bie na no pe na hunu ba bie wo se mefa na emum ni osere kire me nso e Matias ye de to da bia ni osere kire me sra me nsere because minim ni edi ne se de energy the ya me nsere Mika chapter 5 verse 5 to 7 de wasi anyo yonku ni fa hunti ni paso obampa wati sikaya na wade oda wachi no ne ho na wenwa no no nipa ufiefo ye watamfo wankasa abondesofo nkane nkada biara da nkamakoma betom yam because minim no dada edida no brofo kasa ne ka biam se the devil you know is better than the angel you don't know. So far as our young also above one, do you say that you are the good neighbor? It wouldn't name your word, the banker said, and idea, when you said that you are very no plan was say. Was your Abrabomuno, I was one ya only paunya dam for yanam for. It your radiasam say, you are fire on Guapino or the cell no one. You are fan nam for baby no or sell on one but or young Kubi or from which enya it was also share young Konya nam for. Yes, so dear. The crew more Adam for the Jimmy more Adam for Bronotus or Adam for your turn or Adam for your turn tardy or an Adam for your palm naddy or an Adam for. Now, bedo who is any pay will play on ourselves. Did I was in Bibaquatabon to Unipo the choir, but your Adam for the assembly kia would be Fraser Yawata radio on Uncle Cam and no one chair. Pardon for the Janam for them wow. Adam for your non qua. Well, one new fake punsem be going himself a down in quantum. But who's on my dodoa? Or yet there be at the shaft of fro, and when him guasieba. We are in pen and voisem zao. I had their mother. But from me a piano yet. Name pos a meju to me, PM by another year count. Go nipanye. You buy a buffo. I'm not only giant, no freeze or your dog. The behind the sunny man heard of fool. But ya utie and your word is on one buraco kakra. Now, for Jansen is what you draw to moke what to happen. The sentence was said that just saying is Sika one and you don't need to do Pia Bontino. Vozunya danko at young corner, yes, you can asem no so, and I can asem so. A very powerful man life. Ono na ani pianum sana oja won sanwa obeba no watama hwiagu na abufu akajo za de tofu from etua apa ma abumfu nya beka bia ha no ne de ne se wo bo ho ba no anya nkwa bi go no wo na ho nso no do wo o party ase o pagyae sada mfo no na so ntungu na skani wo so bo abeti se fo ade akonya ne ha ozuo na so otia mejudi wo se me de oji me de uni problem ba ko metime yi mani ntifako
Why you have a cat you trying? But you young go. What am I some toe? Nay, yes, some old friend and when you be a mawa. No one started friend and now for phobia on Zunimse, on Betty Abuano. No, rest will Benyam will be the amount was over our amount. On your being 5 minutes, no fraud check up, because say, Nancy, baby, the you could almost. When your boss nays, Casama, or next call, a young call, because when you saw a peculiar Diana could be sending you. Inti check it. There be two of you for some kobo bi say ba. Say call phone so 100 numbers now no. 1,000 contact no. Shada call say 50 cedi pe. Who pe bi one chiro baby. 1,000 ubo say mu nipa 10 e de benya bi amount out of 1,000. Omo ma kanyina ye bogus. Na onsa nyansem pa bi mpo ntim video mo. If you know the kwachi da akoye 5 Ghana cedis. You ore be ho ubo say contact na wo na ye useless. Sa ankofo afro mo namfo mo nya namfo. Ye tu ni o fiefo ne aka ache ne say AFUTUASEM ne say eyesa wo no obi nante eyesa o seneti adamfo na enso na ntitwitwa ntie o na ya ne tomi de bia ye ya adoje afiri ho no hwe wadamfo ane ne nam ye mense so mu nyina ngusu nya ba ko peso ya adamfo omo maka de serekire omo na abrabo ne besi ye di ama okay ofo bema ena sama de be se nipa ne nam sa adamfo se ye onua wo se den wo hwede me de meka ne genuine say nipa bia ne nam bia no hwe o se ya chance aka tefo nte sa asem oye eye se nipa ba ho ana wiase ne nam no so wa so be fa wiase tra na tese wanka sa o mind na de na wiase wonche enda manka ncho ye pensu sa mre ye ti wiase die se ye ntimi nka nche obi bi se bi nipa hu hia pa ba medika kasa asem we se nipa duru me bia o mind na se o box no wo trimu no fire adwuma ye ono ma bebre ho no mo a nipa bi fa adamfo akoyi ama wo mo ana nipa bi so fa adamfo edi wo na abre mo de amfa wo so amre na edi asan kese pa ma bi da sebe prison nim na ade sam obi da yaresa be nam na damfo so asem o twato no so no enene okuwie ba bi sa adamfo ye nemo madamfo bone de enenka o trafa akwan kamfa so wo so de pese ya kan nyina se ma wani ada ho uti afuto ye ma wani ada ho e wo nantem eni nipa oni ni di agro obi wa ba fa na adamfo pa wo koso na ye ne ya doso sa no man doso wo Ghana ha me Ghana na metenti sa na meka no Ghana krampo de doso chen ba bia wo koso no na ye ne ya nenso sebe Ghana ma nyenyenyenye Ghana ma omoyewum Ghana mema nyenyenye Ghana mema omoyewum de pese kache obi bia ze mo obi ntwe anu nkosi bone se ye se nipa ana adamfo nye ananwa nye ne nyina ye nenso de wo ankasa wore ne de wutie no de wo hu bi penti ana ne yetufo de wo hu bi penti oni yetufo obi wasabu wa wore bia wanya no ene ya eno na obo wiase o Nyankopon boy na wonka ho na wokura wonim de nyame de ode adua wanim asase so ne nam de nyame aye wadom na wode adi kan ba wonwa na one nam a ususu se wokoko wasema chense black kwasi be warmi o wo so ochen obeshem kawo o black kwasi se ochen de me kwa abrochire o wo beje so yo o ye de nyame asese wo boa ebe de ne wo hu eya hweye enti ne bia meka me so to wa wadanfo na idumre bia hwehwe na kwam ne nkomodi etietie mu ye obi fa damfo tra no ne nam tra madamfo de wodom yo enemem ye besre anamo bi awutu obi na damfo kan wo ye na edika kasa damfo a wode wo kose ye mu okokun de ene nko ananto ba bia mfa so wo so ba ye besre ye wi asisi ko ba this time no abrante bi fra broche bai no ba ne nanfofo ohun wo mo oja mo tu kwa na che na brante ne na dwen se wo to party na dwen na hye ne trimu a na ode kwa abroche nsa na onim se enne sa na te onim se asesa nipa bia wunyina na wadwen sesa nipa bia wunya sika na wadwen sesa o wi asesa na ye de aye ya minim obia msupe obia abrabo na se bi na trimu ode ne papa wa wo de manetumi Ghana wonu nwanam onya sika na dafu fight different ebi kwa suku amu kokwa wo sa time na papa to koko na papa sebe na bi won nsem school kwa na hwe sa nipa no wadanfo no wonyi no no nya ba bi si a na dafu fight different wan kasa wutie me ahwe me unim kwa na wahu bi
Yani atu ene namfo bi move and nante pa but ne omo ekọ omo nim chen ye okwan bi so but say we fatal for craft for waka cho say ko say anything because when himself we do some level bi a enye woni enye peda nipa nye at the same time nipa ye ne mu me kan de enye ma wani na ho abrantie ba ya wo to party of osu ene onu ne namfo ye ni age and the about I think that they make a nipa bi hu kan tiptoe bi pa wa ba che say won ni namfo ni na busua to party last minute ni nsa se wonum edu mebi asa yo mu mienhwe ne so se bia wo pie ne sa na mo ya party bi na wonum sa na hyeje namfo a wonsa wo di besu ya na ewie nipa eno wonso na nipa di nyam ensa wo di so na obi a poison sa no ababa wa fefefefe wasi so ya wo babo brama na busua ya chese wo koso ya sua pon bi aka na wawie eno so se wo se ne birthday eno so na poison no eye nipa ono anamfofo uso le to se madamfo we de menwen mesraw mo wani na ho kwan bi so yenka se mfa damfo ba mo wani na ho wadamfo na nam hwe ne nkomodiem ebra na enkoye ne na ekoye no hwe kasa bi e wona wo ka ba na wia yan ya dwena na kodi baabi madamfo we de menente se nwia wo madamfo de obeka sesebe ye wo mi ana on obeka se mni fira busua ba eye ni pati ehu chen bibi e wo wiase ade bi wo wiase bia de ehu pa ni pati se nipa no ne nam odo wo so no obede ne wo eye action eno na nyame de yete baabi enti de ye pese ye kan nyina nse nka se mfa damfo edumre bia test wa damfo na nam test ne post we hwe ne nkasa yem edumre bia wo ko yie ne no ma bi ko yie ma no obi wo ko ne na damfo nam eno ma ko yie ma no atwe ne ho eye ne ya o ma nchen bi na fa to ne nkeka akwacha baabi nipa so masi nanze ese ni nipa nso be fa na ko e fa ho ben enka ho so no wo sane ni hia sa no wo sre kire no ye we de da nyame ase akosua wo boa akonya baabi aka wahyɛ mpɔtɔ saa nipa no wɔne nipa a sɛ aka kra bi ne wakum aka ketekete ne wakum nipa a wɔte saa okos atifi ko hu nsuo no aba na afɔ bebusa aka ketekete ne wakum oni wudi nipa na hu ye ba srɛ ye namfo fam ye be fa damfo twumu tan ye be fa damfo ye tuoi ye ne me ameka se mo adamfo nenso adamfo fam no adamfo edu esesa wo trans na wo tenke sama adamfo yi be me sinsa me ka asem kira ne se obi be yem se sinsa me ka nye se manya sika bi a me di dwa na ho keka ne me no entam no aye tese antwensan nti madamfo edu me bi abon se yenkogya me ya me sraw no for so me de masem ba wie na de nipa nhye ne so se nyinkopon wode yeso no yeso otimi ne ye kasa ye kra no edu me bia ne ye kasa ba nipa hu edu me bia nipa ye kra ne ye kasa wo ko ba bia otimi se wan kasa nanse na me ko ba bi ofo so na me ba boy no Kevin me kachira ne se Kevin me tukwa me ko ba bi akwa pe na akwa ne start se wo ye basa akwa ne ye basa eti me gyenwa na me kra ka kyem se akwanto na otu menko ofo obi obetwa fa so ni pese se hu the way a we see drive manko o life manko he makasa ase moyi okofo ka na ka ni tujawa fashe wa bim se sa na no sister bi so wo kwa yi o ya kuofo wo twa sika oba na ka na tuja uni buafu nam se ebi a nko akofo ya kaka no ke gonya accident ukwose oba pe ne wampe wo a nyankopon edu mebi ho a adamfo bi firi wakwan mu kwa na hwe na adamfo no wo ko na ye kana so ntia chan man ko ofosu nyankopon ne yiwa firi no mabi mu du mebi ye show ne ye kasa ba adamfo betima ka che wo yenkogya me ha ubon se wo kra no eninye wo kra ne mpese ekọ but wo pese ofosu a mame nko da bi du mebi ye ntie ye kra ye ntie enni bi emfiri ye mu na nyame de bibi adua nipam ewa damfo pro unua ubi bia no nyame de bibia dua mu ade bi besi a esiwia na sante anase bibifu aka se ye ade na sisi misuo da bi ye kase na wanti ase tedu mre bia de medi gya manfo se ye besre kasa bia na kwantuo bia na damfo bia obefa bia no edu mre bi ye kra nso ete ye mu ne ye kasa na ye ntie ye kra ne kakra okay ofoso manfansia abrotia Ofoso be mama me na sena menchia yetiefo enyina na ewiaso ho no JS Mbiti African philosopher bi o kan asem bi se
me wo ho esanse wo ho saa so na wo ho esanse me nso me wo ho ntia na se nipa nti na enipa etiase na so no eya na enema pii etasisi wo abrabom a nananom ebema wo abasem ne hwesode pii ya ebetimi aboa wo bitisa bebuo mu nsem se ayonko gronti na aboa koto wenye tiri ene nipa dodo na ho akwakoto asane mu anaso akoto fene mu esan ayonkofo bi a wode won ho anaso wode ne ho kobo wonom ene obi da afiase ene obi awade asei ene obi sukukro abono na kwantuo ya na wotuo no abono esan se obi enanum eka ne tirimupo ya wowo e de kire wo yonko obi Nyankopon omandi pa adwene wo hwe na ko Job a eyade a wo ma ne fa ne ma pii mu nanso na eyade a kire no oje ne firi mu enipa meka mena sise de wo wutiri mu bia no se wanka a manipa ante a enipa ni hu sa hoden no so betimi ayedai agye wanka sade kita won de afiri wonsem until se we bie wanum aka de bia wutiri mu pa na so pese wo ye no a kire nipa nsampo no obonsam wanya ho tumi no e de enti Yakobon ka kire ne se obetimi asai de Job wo nyina nanso ne kra de wontimi mfa na ne nsanka enipa ho aya na wakipi mute kakra wo ho anu waka wanu atom kakra Bible say ya to anu naleka enye ba bia na ba bia wano pia na wo ka wutiri mu po wankasa wo plans bi won hihye ye bia wa ye de afa wa brabo ho no obahu se wo bia wano na wo ka kira amanfo mo na wo ka kira amanfo no mo na amanfo so e fa wo ho adwen ya na ye se dako yonko ye mfre no yonko ene nipa bi de won ho ato nipa bi a okohia wo no be se emfie kakra ni bosome kakra ni odna ye se ni bibia ni tirimupo ni hihye ye na gina sie biara no agye se wo ka na so kosusu ho kire se nipa kro no ansampo na watu anamon ena baba wa bia mekasa wasisu so wade ne yonkofo no mo no omunam no wono kra na sawom Nyankopon amma no favor ya wakohia bema kese bia wono so dintentima wa ablabom pa na wono mabɔ ne ho posa ye nware ye waye ti se Joseph ono obesan ne nua ho ayedan akwakoye kese de ache wonom wanhwe aye beton wanhwe ye beje wo kra de afiri wonsem ena ababa wono tu nanum to ka che nafo se menya bema bia mekwa akware no se ni no wo ni ntino ya fa na hotan ya plan se ye be poison no ya plan se ye be kuno ya plan se ye be ma na bodam enti oyonko adada ne se ma yenko asenom na bema we se de wantimi afiri wonsa woni se nipa kro na akwa no wona akwa akohihye ho wo be kono ya ma odama ni ase wadwe be ma wode na tie afiri woni sokola e che obehwe no ono mom hye ho enne nipa binom ya wo muso mu ye nyame nipa mpo no emma ne titiriwa na se mema no krampo ka ho wanya bema bi a wo kwa akware no no o ma me fa nkoto papa sofo enim no mo mpa yem e fa ntachiri o papa sofo nya bema na be ware ne contact ya ya baba wo we na ye na de se ne na na ti aso no wo baba bi wo ho o wa akwada bi o ne ti o pese o no o de opia ne so ne ya se wo poto enflama fire be kasa ahwede mu dadin na bomo chichi o went yese ofrin so ase be ka che so de nchama wu aya anyi na chinye de wo be won wo ka asam te said of so wo kana ewi ase nyina be che adi eti ye tu amanfo fo se de atresem ne boy kokono wo hwe eye wasenkafo timiense chemu so na wo se ye wo time o ye de kasa ene ye wo time nso so a ye de ye dai eka ya no tum yeremia nwoma ne ka asem bi fo so e me de pa me kan na me de asi yeremia nwoma ne tinkro yi chemu 9 ekosi nkro ho no but me kan chemu 9 nko a na me de ma asem no asi o ka asem bi e wo fo so se monhwe mo ho yie e wo mo yonkonom ho na obia mfa ne ho ento onua bia so na wonua bia nsisia na wosisie na oyonko bia so nam e na wo di nsekuro wo koso no na wo mo so ye wo mo ya na ni braba wo mafa na wo mo etwe wo san enipa bibini akwakoye sese bi aboa koto ya wo no mo do so mo gu amene mu wankasa wo koso no bo se ba akodi na ple aso mu no wo twe wo ba fo mu nte no ye ka kire wo bia se yenhwe na yento ya no naleka your secret is your power
eno ne wutumi no sa wo to ano na leka wo ka wa asam wa bra bom nsam de ahye wan kasa wa koma mu ne widie mu no eno ene wutumi kase a wo wiase the moment ya beka sa asam na se obeda na didi a kire wo bi no woni power bia fi se nipa betimi afa kwanuasa so etimi asesa wa bra bo one time every year die kwan so akwakosi a ho kira na se yaw kwan so nte no ye ka kire wo bia se na nwume ye futusem ni fa wo de kakra na efa bo wo ntoma no se be ya wo so abla bo no bekoye na nipa we no enipa nye enipa ya enkasa be nka be kasa bi krampa wo ba bi a wotie enye ho na wotie ofo so be mama me fa ma no nsia me da ase